na me kahye Nyankopon ni monyam se obonefo da bia no ontimi konka Nyankopon da ni tumi osom no wontimi fa na ada ya na se sikanto no yama mo atena se biom se de ka bia mo hwe firi bia aha yi nyansapo kasamfoni so je so fama me bia wo bia se yesane no badwemba ekwan so ni nyina se de nananom anwene ewo nyansa kwan so na wo mabɔ no pɔ de ato horo na obi antimi nsane no yenam eye madwemba ekwan so na yesane mu na afei ye de ato horo mo ammo se ne sitie emretia wanie ene yabɔ nkɔma de afa owura bia sabia kuro nto okodi anyamena sɛmo na okukuru asɛm a aye chenchenche se kurasedan brosan na ode so a oba ahema bia afei de ekotwi eba abrema nyina na nananom ba mu na ebisa ne ade eba mu no afei de yebeka se nananom ache no ama afei nano no atɔ a che se watɔ amane mu a wabuhu nkotodwe apachew de adwurade nyina de aba honom ne nano no ye ya ye di kosiye adwurade ne ba ye ne so ho asɛm no akwa kosisei nana hima Akosomo yaye ho ne ma nyina awie na sese asɛm ne te sɛ paa enu nti ne nne NYANSAPO kasamfoni yasa ne modi ahia bi mu a yaba abesi nkonya sanse empanyini se aboa no se wotwa ne ti a ana se wukunu no wantwa ne ti a na ese wunwie ti ye pese nne yitwa ne ti ne firi so na afi yewi asɛm no ebiem nana hima akra no unim no nanso wunnim no pii ti ne yebedoso ne kakra na yewuram na yehu nana hima yie paa ansa na yewi a ye de aka akire na yehu se sabia kronto nananom Asante memu ana Ghana memu ha amamre amanne ene ho niema no se de omusi dwo no abrochi memu omu kopio a de kuda paku na koside meme ndada pa ene ne yekeka ho no sei na ya no mu ye sabia obi man so ti ya no mu nyabre e de ye eniema wo so mu ye se nka obo Ghana ombe na na wei ene nsam ene ye besi nkonwa na ye sane no badwemba ekwan so ti kan ho na yenko na afi yenkoma nana akwaba na yentoa yensem so nana yemu akwaba be NYANSAPO so bidum so ebru e ba chona umpom ti se ewrade adom ho ye pa ye do twede ampon wase nana ene wada roma udi ankasa wo maame e de wo ankasa de se etiefo NYANSAPO TV ahwefo nana echiachi obia ba bi obia wo ama no ne bepem Ghana he nana chemu nana yo we de wo bisabi me dia kasa me maame owo me wode to me papa to me wode me to ne nana ye frɛ me Oforiwaa nana Oforiwaa na me ye nana dada sanse me papa de me to ne nana enti me dia kasa ne nana Oforiwaa yo nana frɛ hine me free Asumunya Asokore okay yenkro ena ne wo dam ho ye fro se barakese dam okay ye ne nkro a sebe abanje yensase e de yensuo e ma asanteman ene yenye nsuo no no me kansa nkro no bi okay yes nana ensuo a yenum nyina wadaroma wasase so ena efiri piao nana wadaroma nana cha asese ni we nkomo kakra hon de metimi aka ne se me hyase ubese de shibabawa bitu quantum fancy the age of 21 na me de kwa ma no ne honam kobo me bra enti edimu fie bebre na me nananom kunya toye nananom to nsa e de frɛ me se me metra me nananom anamu emfa nhye me nananom animonyam nyame ni me beginning die na eden nka mebi sakura na ede mame sanse na mabawa semo meni so kakra ti se mi beja mental egu ho na makofra ntoma no na eden but me yen se ye de chichire so awa na ede aso ntino beja bibia to ho etie nananom eba be ye de ese meye na mabusua ni age yo enti obeso mu a obedi ya wugya bibia to ho ene kaba ne srete du ba bia no otu agusu atwa dansin kran kakra ni etoda utinwi kura be na de tuntum kakra de ato ase no atwa dansin kran ahene ma ne ade ya kaso dikedika ne ade nana obeso akonya no wonu hu da ama watimi atan iye mi hu kura anka akonya nka mama medi nyame ni mu ni
Me bedi kunya yi wo Onyankopon di din mu na me de bae. Na enam ni din mu nti na me di am de bae nti me nu me ho da. Na nyame okoso o hira me obo me ho ban nti enu ho pa de me nu me ho da. Okay. Nti se unkonwa din ni nyina ene sei. Me nkunya din no, bedi akunya no ene ye de Nyantakyiwaa no. Nkunya din ne Nyantakyiwaa Akosomo amtoso mienu. Ti eno ne beka Oforiwaa no ho ma ne ye. Na Oforiwaa Nyantakyiwaa Akosomo ametoso mienu. Na Nyantakyiwaa Akosomo toso mienu sebie kroto. Sante kotoko se abofre ho ne nsa hohora woni mpanyimfo ne to nsa didie. Nti ene NYANSAPO yenya akonya no yensa ne ya hohoro ne yi ti nenne yene nana eguso a yebo enkomoyi. Nana afi yenkoi. Nanu mfinhia miensanie achi de ebebu mu yaba ha ne wabebo nkomo yene wabo nkomo ewo manhia ama yahwefo a won mo hwe ye de wo mohu na wo abi afi na wo hwe ne nyina ya brante kwa bi friends ebushi ko kan nsem a ne ni kwa se wo ka ede to na hema sese bi ekusa bi ekroto ba bia eye na ne private party wakoyi so ne ba so ama afi ni moto mu nwi ene ne morre otwitwa ede amana ebeta social media so aginta ha eno ena ebresemu nananom eya adom a oba na bepi Ghana hanma na hema nso bepi hanma wo de asem no ekodan manhia ema nana okradu na oyi adom yo toso miensa nana okradu yi adom bo moden ne natankonwa court won motena so a ene ensem no ye rekosi ya bra ni mudi hu nkomo ene se wode adwade de aba a waje atuma wabu hu nkotodwe apachewa afedi wode adwade de aba na aka de aka ne wo so oba na obetwa ne ti no wie no kra ehwo de yedi besiye ti ne yene na eto aso ne de afiri ho ye hu se ekosi sei nana wadaroma ebre twato a yede ba ha no na chese adwade no wode aba ebi anso no no ani nipadua anso entimi a mepiem ewo sante hemia enim wadaroma ya ka na ekosi sei Hono de ekosi ye ni mse na hema atena ase ne mprensa so wo hye se yemfa ohina obo na kunya no eye na nadampana no emra ene na busuafo na bre ni duye no abusuafo ne bae omode nwama a ese wode beye emuade ni nyana bae enso nipa mienu ni de omu bia ama enti na sa hye no se yenko sa hye da foforo bio se da no duru a omunsa amra eda no sudri yekoye omansa ama enti de ekosi ye no na sa me yeko baby bio for baby ekohwehwe mu ma ye ho da ho no enti de ekoba mu ane se na me kra me ha me ho ye de chese na nanom samanfo ene otwe di ampo Nyankopon aye na ye da no wadi ma samama me wono na tumi nana hye ne nsa esanse baby asam na branche ndi koduru ye no so nyame wa amam ene samanfo amama ka me kra me se jamanke betwe me sukura fi santememo so oba hima wo na wo ye ade ama nkola na asua wo na wutimi ni obi koye sa ade no na afi abetu dwa wo sa ade ba nananum enim beye de enti nyame sane mu ema eho no ne ese oye bia no ye obukotodwe epa ochew se de kane ne me kan ye no oba afofo ndi oba ne memempa oba nso begumani mase na emu ye kwahwe mu bae no owie bibia ani nti no nananom mo chese me kra de na me obi a wo na waye obone na waje adwato waje atum apa ochew waso kotodwe ada fom apa ochew nti saka mu ade na so maaya me de me gya manyame edi nti na ese de bia me na me se twa kwan chesi no enti no me so me nananu no me yakasa se wona ebe pata me anu nti no me ntrase na me fa aseda manyame se sa ni guase no be ma no wantimi afa ndwale me enti eho na ekokosi ye ene modi aba fo nhwehwe mu nti na yese ne ye beka ne se nananom aka kyerɛ se twa so kra zaze nipa no no wadi ka ade atom awie aye ho amane ani anje so ma no mewie ne preko a wo de wawie ofam de nti twa so enye ne saa
Ɛhɔ kakra ne nkyerɛmu ni. Ɛnyɛ nananom manhyia ɛna aka sɛ mentwa so. Ɛhɔ ne deɛ tumi bia ɛsɛ ne no etimi di no. Ɛne na nadampono no na yewura Asante hema efrɛ na omunya maaye no. Ɛhɔ ne deɛ o ma na omu bedi. Na emo me fa mu deɛ me ne o ma wie. Okay. Oja dia mo twe dia mpon ne nananom. Dia mo twe dia mpon ene nananom. Me ne o ma wie. Tumi bi o bi e na omu bedi ne asotwe bi o ho ese de ma wo mo no. Ɛhɔ no deɛ manhyia na bɛyɛ. Di won de o mu nka sɛ o magyae kora. Na me mom na me hu ni sɛ me nananom ne me akasa fie sɛ me di me nku ni ma wie. Enti no ma me ha me ho bio sɛ me twa kwan kɔ da bia bɛ ma no. Nyame na ɛsɛ me force sɛ obɛyɛ mu ade wo manhyia. Enti me gyina mu ka sɛ Jan Nyankopɔn anim ene nananom anim ka sɛ ade na ɔyɛ me na ɛsɛ wadi dwale me deɛ. Nyame ɔmfa nkyɛ no. Sɛ wɔ free ni pem na nkɔpa me kyɛw ma nananom ɛka mo me down deɛ na Nyame ene nananom nsamanfo de bɛkyɛ no. Na enam sɛ wɔn maaye ni atwa kwan akɔ manhyia di akwaniaba wɔn maaye ne die. Ɛhɔ deɛ nananom ene no bedi. Kɔsɛ Nyame afa nkyɛ na nananom mfa nkyɛ no. Asante yɛnna yɛsum sikadwa. Wontimi nsum sikadwa. Ema odi so yɛ Asante ni ba wosum sikadwa. Na abɛtwe na ahema no awɔfom so wɔfrɛ na wonkɔ. Nti hɔ deɛ me gya ma nananom nsamanfo. Yedi kan no. Me di kan de amanyame. Sɛ gya ma nananom nsamanfo. Sɛ wo ma hwɛ na asotwe bi ɛwɔ no. Ɔmo fama no because onye mu ade. Nti me gya ma na ka wɔ wiase nkyerɛ sɛ makoma atɔ. Entoye. Abusua sadi Asante kotoko kana sɛ ye wo sɛ bekum aboa so na umpepere ho ɛma akwaban unini nkodi ahusie be kira aboa tatia nti wɔse de aduru no ɔno de wagye na mmom kokuo si ho asemala nko a na nanyima efi sɛ asemi hye asie no dampon hene otumfo dampon hene ade sɛbi ekroto na sipo bi wɔ hɔ de manana Obisa asempa. Die nti a mani ɛwɔ no so sɛbe nkɔ de odi ne hene tene Ghana. Ka asem wenke bia nkemfa no ho. Na nhyɛ asie ni. Amsterdam enkunya asem bi piepie hɔ. A saa be me na oba na me wa Asante mama mo Amsterdam a me di akunya ɛwɔ fie. Enti ɛyɛ otumfo dam plan no ni nua ba ye frɛ no na ama sɛ wa o Holland hɔ. Omono ba me na so ayi esem mbo omo na mi si na akunya no. Yesi ni wie ni minya asem pa wa Amsterdam. Wiase afa na obi a odi hensam achi bia be kai asem amekan. Minya asem minya tankasiye. Asem no kwa sa ba manhyia. Mija me manketo ho wa Amsterdam. Edi ni nua ba na chi eba sa bebo ni chi dom ha be gina manhyia be di ma no. Na ye di ma ni wie ya afe mu ho no. Anwoma bia no ye na ne makoma nye. Ene ye nkwa ha kyena. Mi wiase a me wonye sa na Nyame bo me. Obi anko ni nisu a wode ati wiase. Ene de ogidie. Me gidie mu no. Na ne wono no suban no ene bush no. Ni omo pese omo de me ye na emmo ebra. Sabe se ye ne me ni edom bi twe. Se akunya ye ne dia we ne dia. Akunya ne nye obi fie. Eya agodie ne edi wo ho. Enti me ma ne tiase se se ye kɔ ba bi pa fo. Saa de no ho de me nkɔ. Na emo ba ni so de me masakora ne timi di atem. Me nkasa nanso na me home. Mitimi sakra na omo bukura fu mi se wasa di atem. Omu na ye me dansefo. Ni na ye ni so a na ye presa ye nso ye be we ne. Enti me boni chi dombi. Ama ye baga na ni nua na nadampana no yi na onua no mu na so me nsa damase. Ohima mo wa ya de esrew. Me nua ba ita na chi menyini ma. Na de aduro die wi ni ma pe wa ha no. Enti maba ma mu me kɔ so a na me try se me bo. Na emo saa nwoma na opese ode me koye na ma anya no. Bush ene saa na na ma se wa no. Enwoma opese omode me ye. Me nka se kuo ni na. Omumie no ene me ka.
na em so mu fin se me ye de hye baba wa na me di akunya de em se jama kuro yi mu ba bi a ye kɔ na em se jama minim ba me nye that type bitu me ka hye Nyankopɔn ni monyam si Akosomo bi ho kora fa akwankyere me nye bi da menye bi da binim ye me wo me gidi a me gidi me gye Nyankopɔn di ntimi worship Nyame in spirit mo gidie enti nwoma bi nhuna me to mi suro bayifo nipa mi suro ni nipa me di ne bone Nyame huye na Nyame atua meka eni enti me hwem ho siye sa me mfum obi se be nipa no de ba onyame enti sa na nadampra no me ka be sisu bio aseda wodam o sa abre na pani ma ne pagya sa asem no mimi wura sa ma hene na nam sa asem no anya sempa etanti na ko mpese ko wie na aheme ne enti na di 3 years no na opese o ya se na adampra no asem we eduru ho a enye fema wo enti no komo behwe no maka no 1 on 1 na wama be ma no wasan nanso na nadampra no anya da sempo me besama ma na aheme na mpusu no dan na akra sama ye no na adampra no twa me mpo wa ahemfie me sama wie no omutu bofo o wa ahemfie Asante hima kra chefe ne dada e de course na adampra no hosa na wapani ma ba akode wakoye nie enti na ahema aba so ba be sama ti edi kan ma waso ate otwa mpo se wono ontwa apo na wa ate de koso anase wokofa be ma na ba okasa very rough ewo ho me de manyame na me fin sen ko yo hene ne de ho na akro beka bibia ma akoma abafom oka asema de ebufuo be ma me ba man kasa me mini gumiyem kopim se be ma iba ha me so me ba ye se nya no wa ba ahefie kro ode ni be nana ye nyankwan na ahema compound inside ona no wo se de atama bi kame woni na kwotwitwa wo nwoma unwi ne se ne ada abontena afi na wo de ba ne obehunu pa no wo kan sam edi atam oh yes ani tine mani ewo no so no a che se wo hene enkasa sa ana panyini a wotene fie ema nkola ewe nanka no si ebu nanka wefo a oka ho ye boni din kane che se entwe yie se wono timi tra ota be menachi sa asem tantan we empie mfiri obi ono abonkoso ama no ano na mefa no kwa ni din kra nka ese bam na ese nkosi ano na nka okai de maya ama ni nua no me bi atwam no na nka wo ma sa asem kra nka yekese ba yesedu na Asante himanim kra na ono ne nkoso no sa ba amane no na osan de ebufo ta na chi onya hoden kani nana ni ebehu no to no yesa ma mi bodin aka asema aka kwan ya mefa asukra mini be ma no na adampa no sa sori momidin bi sese yedede e ma nananom sori nananom edi asem no so se dampra no edi ntina mo odin ka asem nimo wunu ya benti no woka de ntina ti nananom kra eba mu ho na chese se wosinkete na me ka hye Nyankopɔn ni monyam se obone for da bia no ontimi konka Nyankopɔn da enam de na wo maye oni bush no aye enti no ansa na omo ba na ahema ho enti no de wo ye ho na no ofin se me na mani begu ase abre ba se na ahema soma se yemfa yenkofo hwehwe mu no na ahema di kan eka antoa meti hoi ye wo mi roma mu from childhood minim baabia minim sofu bia minim baabia se ekọ baabi just a roses here me come kwesi ada sorry amapon minim sofu bi minim baabia gi Nyankopon ye som no wo kokoamu enti na ahema ka edika ka antoa no na dampra no asa so na yes antoa be kopa be ma no so antoa be kopa no ba yabusame na ahema antoa no ba komese mekọ kwa mekoni na ne se antoa ye kwa burunua mitwe mintu kosiada enye soro na misro se kosia ni benyame ana bibi na emom bia bisa no me gidie ni ho eho ne Nyankopon ehye ne ho animonyam ho enti ahode a wone bush no na dampra de yes se ye bekọ no
ene ma nananum hu se no ene na chese da ba kura na ye de be kwanto na be che anto ye brunua da be ne be hwehwemu beba na anyade asem odi fo no na fu be do adoa yes enti se sei na tie de a ene na wo se ye de ko ba bi epe kenkran ho na ni adwudwa ne ehu de asem no odi mu fo ho na dampran so agina se ho ne de omu nko anto na obeko wo se Nyankopon ne hu na chese ade entia omu ne nim ne omakoye wo baabi ntino ho de omu so obeko na emom baabi a na ahema asa aka ase enko ne de onko afi be ma no gina ho na nanim obo nani one dampran no saa dampran yi eka se ho ne de omu nko na hefunu na so yese daabi ho a ne ebeko na achia me de to na ahema se mfo mko me twen sisi mfo mko mra esan se medika aka se tumi wo wiase ye Nyankopon tumi boye ho ban ani nti no se ono ne tumi na ewura etumi no nyame tumi na ode ma ye na ye no omote no ebinom de ya atorofo kane no na nananom dua bone sa anwomani na ne hwehwemu wom ene ye wo bi a ye wo duro bi ho no ma ye de obi beko de odi bem no ye besa kuno obetimi di sika ne ye kum ono mom ewo ho ye adwuma ene ye wo de wontimi fa sika nso nto no ni tumi osom no wontimi fa na ada ya na se sika nto no enti ho kakra no kwa misai sua bibi se na chese se tumi ayesa na wo mu ho hayi ebi kanana fa kwabua kwa so ne adada no na de odi bem no no akodi adan na ho de omu so omu beko na baabi a ha ne de omu so omu nko enti omu so omu nko ebeduru ka ho kra na ahima ka se enko ne epie no ka no kro so omforo wo ho video na wo a wo dwane ana ye ebo ne tu ye sere no me mabusua ko dwane ko no hu se ho ne de ho hye tinko mu ye dwane enti na dampra no de ni din no asam no mebo ni din a kosisa mi ankasa makoma beto meba na dampra no de nenso asam a wakenti no ma me se bisa we se ene na bushi no ofiri se edi nti ene bema obetumi akeka nsem saa enimu ede ato so eno nso wone ne wasuma sem bia ye enimu ana ene na ka bibia kire eho no de omuni ne wone amasawa no munwama wo maye ye bone kwa so no omu baabi omu kọ baabi omba ya no wewe ya no mitimi fa ntodwa ba omu bone bi omadi no wo we de enye na wontumi nko no ti sabia kuta akoye se nipa baasa namfo na ebia memfa ne se na nanom monimu a mienu akọji sikaduro bi na ebia wo mpese wo ka wo no yonko ba ko no beka ho no no onim kwan wo mfa so kọji no no se wo nko no ese mienu no ahwe a bete yeto nti ene ye beku afiri ho na ebe bibia wo anim bedika egu ase na be abeka yanyini bibi sa na nke ya akoye sa na koye ye omu ha me ama me ti omu to ba ko pe me ka sam ba ko pe nre bi atwemba 2 years ago omu ha me ama me ti omu to ba ko to omu hu sa anhwe ya de beba no esoso okay na mama nsa mi sa we bushi na nana wo mpe wo de won se wo pe ana won koka ne ba bia ma wonte se bia nka onyaye a na won so wontie ni bonti wantwe ama na e bia we nso akofa abai eho de eho nkyeremu de be den ebia na bibisa wo na komam ene bia wantimi anka nkyere me enti ebia no so hye ni mu ene bia ode yesa de eho de ntimi nkyerem na wanso wa hu san bia sa debi de na menima ne se o kanfo me pa kanfo bi ti se ana ho ofe ma tuntum na ho ofe wo yo Asante wo hima yedi wanima de no kanfo me pa na se wa ahwe ma na twetwe nyomba o se nka o ye fast ye na hu sign no se de o free se wo kan ye odi ka kan ye ya pa asem de bibia se mpia ama wa monani nso ankyere obi amu obi anso entia wo na aso saa me yo ba bi a me mamanim ye dupa o mememu onim no nka se edu dada
ti sa aka so obemna yedudi a na ebe din because wo saa animu no ahofe ne wo ho na wanimu onyam nti se be ma ebe approach you no na se de usi ye ohun no so sebia kroto nti se nne mafo yi die bi a ono ankasa de ne ho atudwa dada ti wo kɔ ne nkyɛn a wo nsuro no nti be ye din se obi betimi aba nti na ebi a no de wo ntwetwede na akosi ya wo so akosi kwaku so amata na ebi obi tia wo na so ka bibi sa kyerɛ wo bibi asa ama obi entia me na so bibi sa okay nana ya ni wo bewie saa enkomo we na afei ya tie si fufuro mu na emom no ansa na ebewie no no o aseda bi asem bi a obeka afri sa asem hi asia edi besi saa mmere yi beka de a kyerɛ wo mo a wo mo eso mu edi ho atrentwie ani ade a akwanya da ho na afei mfima asem bi sa to aso no mra yo we de meda atiefo nana ase ewiase afana ba bia video yi masam yi kodru yi nana me de obi biara ase ni titru me Holland for Amsterdam for o ma kyerɛ do o ma bɔ mi chidom yie sanse na asem na nam se ya ase film nti no na tete won course de ene na kyese mi hu de meyi na film ena nam se be ma no o sa ha adwene wo krom ho nti no na kyese obi ehwe de asem no ebekwa akɔwie ti me da ahwefo nana ase me da obi ase na mom de mesa ase so obi ansa nkoso mfa aseda emanyame emame no so Nyankopɔn ahobambo emame esansa obro nsam no ne ho odin onwie na dwuma we de wabegye ni guase o nanima be guase e wo wiase but obonefo no hwehwe wa onwie na dwuma enti mesre Onyankopɔn ahobambo na me ka bio nso de etwa to kranse enye semani enye din sa asem we se bush mitimi nya ne hwe minim amamre minim ne ma ya ba ma we na wotwe na wotwe mienu ento no yes me kesi so bio samese me ya de be ha no din sunsanso be kɔ ne fie so a eye one touch ni se minim bibi me tie kunya so minim amamre na sansa me sum Nyankopɔn na me mpese ne moja ebegu mi na so be fa me nsa so nti no enti na asem me de nanenam me hia yendi ma me ni na sefo na ka me ye de me nka ache eba ya asem ya trendy ye ebi freme sabi di odo me onu so ni ba bi on so be kire me ana me nya bibi akra na nanu musu akase me tuwei minti bi ana asante no musuo na ofin se de na me kasa kire so bi a wonye ma me subi nana nwabe nana ofin nana na mti hei suo ni nyina nso ye powerful bibi nu ameka sache nana no ma omunye ma me kemfie miense nka asem nke na ho ba na me pese edadi na me hu fi no edwale enti de nei no wasabe ni mensem na waye na wanfa mu ade nya maye na me kase eda so wo mu no still me kase me bibi ameye nana wa di so ade hunu bi se da achi bia wo de be fa aban mu nso ahwe ana eno de eda ho pa yes saon wo Netherlands yeah me so me Netherlands enti ye kokho no so a me de ne be fa aban mu ho atwe no wo Dutchland no so me pe bibia free and fair afe yen session kobo no yen dane ani na yen fa nkopie mu e wo Netherland abonten so na afe yen ni ahenni ho nsem kakra na yen fa mfiro na kakra obetumi no onfa moaye ansakra na ya soso kobo no ye de me nso masom ye mechen pa ye pe biati nana yen kopie wo Dutchland so wo ye nana hime na sabie kroto sikadwa kofi bepie mu Asante mem hanma a eni nansi okrowie ni obrawe ngoma so tumfo se tutu no sikadwa kofi so sade amamre Asante ne amane efa eduku da paku a nananom beko dem be fanse daboni bia meme dada pa kwasi de dwoada fodwo no ne ade chese nananom beko nkunwa dem ne akoye amamre ne amane yegun nsa ye wose yi apaya yeyi
nananom muhia na ye tenase na ye fo ma no wadwen na ye bopo na ye ho festival na ade no nana okopie mu ewo broni kurom a ewo de enim se nke nyina ye tu kwan na ye kwaye adwuma leso ahini daw na so yi sei na ya na musi ye mo neoma fa wo sa kwaside titiriu ne amamre bi beba ne ade no sei na ya musi ye no yo eho abrochimemu se de yesiye no eno no mu na manka yede yete se Asante kuokuo na nka bia kwaside ya kwahia ya gie ni yete se de nananom ye hoi asenie bi wo ho no manya na nka edi enti saa kuoti wo amanone no ni nyina so aya na nka yede tetea ne amamra ye wo senka betimi aye bi wo ye ho ye do hwa ho na chese ye manom na ya wokọ wo mu ho no na nka omusu ahu amamra ye wo fie na nka yede atete wo enti saa timpo na yede ti kuo no me ka ne se ebi die gina so ye ebi ye ma ye fe ana ebi nso ede aye bone kwan so ye ni enua bone nko ye nnuru sam fantia wo bi enti enu bi ana me koto mu a wo mu twetwe mede me akọ bone kwan bi so ade etie bi no mu a me yi me hu firi mu se kwan ye fa so tiko ni de ye ne nya de mu ye tabi sabi makunya na abrochira ha me de minim se ye de abetete ye ma a kire o mama mre na afa de mu de koi de ebia atamfo bi a wo mo no ne ye twe me fa se binum wo mo ne ye twe no wo mo so mu ye asantefo ye ne wo mo na wo kuro mitimi nya bibi ntia wo mo ti se mo am ya amfa amamre kwan no so ne mo ba ku mienu bibi mo de me kohye tokurom se ye mfa wo mu fa kwan bi se dia menye ntia no na me de twe me ho no na kanye sa de nka ne femu se kwasiada bi ene ya kwaside ya hia asekuo ye kire ye mama mre nanso no eno no ebidi mo nye sa de no na mo ye ne atituntum so ho ne enim ya mamre de ye mfani agoro se mo ha o se mo ho amamre bia ye da bone ye duru ese me ye no me ye me bo me mpa ye na me kososo me nananom esanse ho ne ya tene de ye obi man so mintimi kofa obi man so mra emfa nkonkoye te se de saa be ma no wode o man no wotimi de obi ti ene enwama kwagina nsuo ho buruburu amanfo onua ye saa anwama ayi obi man so te saa anwama na che se yade a oyi a wode ha ya yen Netherlands emma na yeti kurom ho no nti obi ni wa na ni je ho sabi kurom ha kra yewura wa bra duabo yewura Asante hin wa bra duabo na nkante sa abrochire ho na obitimi kwagina ensuo ho bodua enso osa hihye no ho ebon ho samrane e de kodomu se woni otumfo dampra no ne nkoso enso no odi sansam yi nti yenom ayete amamra se de sansam no ye mfa ni agro na aya mutimi hyehye mo ho frefra sa dansinkra na anu yi se di wusi twa bie na se de ho asi aye fe modern hwene gugu mo nsa no ne ade mutimi ye bi wo ho no sa na abrofo no hu a se na ya na wo mo nso fa no fa ampa ye ni nana amrofo no so hu a eye o mo fe ye ni nana ya o mu nsuro mu debi eye o mani jikura eche sa ade na ye kura ya mamre na ede ko ho no se ye ni ye ena nkoye ntokwasem a kamrofo no kro mbeso ye mumo na so e bia de wa kokoye ni ti kro mu kura timi ebra wo kwan bi esi kwan bi tebe nkofo ha obi amere wo mo obi ama oman ni mu na matetie mu nso ya se nya Ghana ni pa na ne ma won ne wa bruchire sabio oba no obeto abrewa ka say rice ete sa de sa na wo kra push no no ka ne ni kwase che se kasa no ya se mo nkyere mama nkwada na sai wa bruchire ho a wo mayira woru mu nchi na sa na tie abruchire bia ni bia na ne mantete ye asai nkwada na nye wo ho no mana enye no kresa
obia ne kwa fa so tete ne ma na ye ma no kasa na entimi ndane meye Ghana ha de no se obeka nte se Ghana akola wo ha na nkola ne bebre omo bre ho ene se akola no wo ni natifie pe na wo kan wotwi opia bontan de obeti bia ye do ho ade okọ school ade obeti bia nti wo de kakra no a wo ka no ontimi nti ne yie so opie na onya ne nanfofo na omudi nkomo oti bia nkana no beti mo tia na enye se ye nheda nkyere nkola no yes me wo ma miensa a me wo mu na wo me mani na atwi bia no ha meka omonte omote mase because enam na omode kasa nanso obie na no aka ene den obeka bi sesi abesre no sre na waye no se ni wogya aka aha enti ya na ye mu bebre de ye no omuka ye twi no aha nya nkwala ni opia na dia san na ye se akoye se metiase a akoye se krom ha no mo uko school ni ye se ye kire French no ebra ye French say period be 30 minutes 40 minutes na mo ye French no nko a mu wi a opia asa onfa French ni nya hwe biem twi na obi e kanti be ye den se krom ha no mo betimi aka French pa na no akwa so sa pepepe na wuchem se hoyi akwa akwa enye bo apayo na emu opia se Netherlands bi ada echi nko a no nko a nti na ye den di ama ne se twi na no be kwa so obi okra neighborhood otimo no eye pure white neighborhood ebi okra bedi be se bosumi mienu miensa kwa na ne ba no ko hu Ghana ni bi apart from mama awon ntifia na ne papa nti akwala bi ti se no twi no ebe ne den ote de wo kan no kra na gisa maame a one ne nkatwi ni ofie ba ne kan ofie a obeti de wo kan bia na nanu no wo dane no aha eso krombo mo modern pa nana ye be sorry so mamini kan fam free ha sei efutuo kakra be na ade be ma ye nuanom a won makopie bo nkrofo man so na abrofo suban ne omo no ye nti no omato na womama mre ene omama ne ato atwene ne wonom nso a wo mo gina amamre ni amani so sebe ede ye niema ehunhia ede tia wo mu nuanom ewo nkrofo man so cause ye tete ya so ya tete bi obi kura timi be fa obi di ni free a ne yere okokodu a na opese okofa abrofo no suban na ha de be ma no eben oba no eben you know I know my right na honom na obi akọ report kura na ya betu ni kuru na fifio dan say yesi abroche de wokọ a emmoa kura ba jam ye mema nti no akofa mamre na ma wato na mamre ato atwene ana tu omofo kakra we tiefo asema watu amame de modern kakra enso eja meka kakra sanse bitimbi mahu bebre kakra metimi aka de dikan ye matiti mu no ha ye mfa ya mamre ye kasa entete nkola no me yobi ameta ebi wa me ko London me nte Holland won kwa me nim different countries ebi wo ha obakwa no obi one ne ba nampa na ni abreka brofo wonti mi kura nka kire ne ba uti bi kura ya na chese asre eho kasa yi wo kan enye yensi na ni abre eno a na opese one ne ba ne ka ebinum eyesa nti mesre kakra say ye ma no wote no wantimi anka de ho te kura no na wote ase eye wodi ne bafie no wonam no obi bo no ho posa akura mu mienche no mu yemfa ntomo mo bete de omoka enti yemfa ye kasa no entete ye ma ne enya wo mu na ba bi ye de nkura na koduedue no eho ne o ma so mfa wode ne fa nka ho because me the country bit say Moroccans and other countries bi wo ho no ma wo ye de wo boa ne kasa no eno na ode betete ne ba ye Ghana fo no de no ye different kakra krom ha kura na binumu enti kwan enso woni ne bati fie abrofo no woka uko kasa ne ba no simbande on titwi ai na mrofo no sere yen me matre wo mu na akọ school wo ho ye wo less bi wo ho no e won kwala na yima o mu di twi ba mu se ko busa maame abrofo no yes mrofo no abrofo school asema na woke mrofo school asem na make ye ko school na woko no wo mutimi di assignment bi ba ye kase twi mo mebisa omo busa ne maame twi na ofamra yes ewo omo sa teach yen parents foreign parents no say yen ma ye ma no enti ye kasa amrofo no hye ye omo ka kire say yen fa ye kasa no entete ye ma ba ya na eye binum na
me fa se mesreka ese suatra enti me ba we de on titwi o no aka ne say ne dese ne bantitwi ye nim pasa brocha kra wo ye de ne ketremantimi ndane te se obi aya wo ne hatete no nanso obeka bi ne yesre no July me ne me mai bae no mu ma nipa ne je chese twi on beka no obesre enso the next say you know ni na no de isua ti mesre se minwa na mo fa sa de no entity yemba na yen say ye culture no ye kasa no sebe ye na anyira edu ba bi ese ye katwi a yenka nye ho ne ye be kire se ye tebrofo yes arafo nana yerase se unyamre edi emaye nana dini nyina biem nana Oforiwaa Nyantakyiwaa Akosomo a metoso mienu arafo yene nana Oforiwaa Nyantakyiwaa Akosomo a otoso mienu wono ena yene ne transe a yene ne bonkomo yi ene de sabia hoto yakum wo no yewie yetwa ne ti nti anya hwe no nsemfua bese afam miensa a yebesi nkonwa a ye woso no se owoso adoto a wonsu akokare na ye papa mu bibie mu sane ne nyansa kwan so e wo madwemba kwan so de maamu no ye hu nana sabia hoto na bose bebia ofriye a obewura mu ebedi ohima ensema etwa agu ye ba ye ntwato so de akwakosi yabo abrochire nkomo kakra amenu nso yakwakohu tinana ye ewie yi tinki ye ka goodbye ya nkada achim nke be kan say dudui yeah na say dudui echebusia for aha na yedi musi na yasoro so na ye ne kajabi eda foforo eni mbehia medi eni abusia panni owusu aduom ye mamu nyina mo eni hwa awode ahenewa dudui Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya